Otumfuo asantehene so okọ no so ya danase se Nyansapo TV. Yakasi Nyansapo TV. I will say yesane no badwen ba kwan so. Adwa ana matenas ya na nsem edika editie de ese kire yese na ye kan ema Ghana fo wi asefo asanteman eni sebio ya hwefo dane dan na moje brehwe yen e wo fidikesie so moti ase na mu de ekoso e wo social ni media ne so no ana metenasi me de ba be somo. Who say power no day? Obi say the power day papa. Enya nkrofo no die no bia. Say reche. O si say idoso wari ase. Say kutu o si say bam. Abusia ha penny kwa he de ekoso ewo abefo ntita fidikesie so penny ebehwe de ekoso ewo abefo ntita fidikesie so ene me ho adwiri me na menim se won so on saka video na ho badwiriu ebe wonwan obebusa ho nsem bebre obebusa se na sebio agyeman badu de be pa na wo pe aya wo shada se oba betoto ayampia o shada se sebio oba be keka nsem bi e wo social media ne so for trend and I say agrobi na ya wodie and the video bi ha ekwakotie mu nsem na before say me call video ni mu and I say ye de nsem a maboabo no be ba so mu afidikesie so no ye fa nche sonko enko enfa ma achiame ene nananom ahemfo a omo asantememu ene eye awiase afa na nyina ye ka kire omo say nananom koso ehira wo na omo ma won akokoduro a wo betimi adie bu eye won kro ana say won manfo a wo won kro mu se ne be ya bibia so betima koye ede amomo na ye ka kire ye wurase ya fero se no wonye na wo mra na ne nananom ne ma ya feno ye hwe ne pa ye bompa ye den ene sabio akokodro sonko de tai na chi e wo de dwumadie bia wo kwakodi e wo eye Canada ene ne monten so enche yera ebeba na abusua yena yenim se yera ebo apra hodo e wo oman a e wo sabio nkrofo kro so na no de ri chemu e wo Poland ofiri hwa na yewra ekopie mu ewo Canada na uhwe ifonyini sene nkrofo ewo Canada eju yewra fel so sene ntumpan sene ntwene ahodo sene asante akade eye flag ya fade na edi ahini sebi o ejere ho mena ewo social media ne so na efe keke na emma asante man ya danson ama yenso yesebi asipia sita ama yenso anya kokoduro se asante ma yesent na eden agi baabia na ye na enim se yewura kwa wo call eye Canada no sebio ode eye business ahodo ana call ye so kwakohia eye asikafo ahodo investors ahodo wo Canada na omo so atimi abaye mayimu ya santememu na omo atimi aba beboa ama ya page santemai ya rank santemai ama na kosro na sabi onkrofo bi hu a abomu hu enye no nko the Black Stars of Ghana omo bora na no wukuada omo ne Panama edikosi eni no nei na yenim se yewrade nanim nyam tumi ebekwa kotai omachi na before say born kra beba so na yewra edikan ene eye players no ehia atwetwe nkomo atu omofo asomu nkran akanse bebre na ede a kire omo na sa video no ebeto so social media ne so no yes o sajefo agyeman badu otosumi no ai Dormaahene enso aba be kasa na nsem na wo ka abusua video no aye krado yani kan kotie eye yewra ni speech ahodo a omaye ewo Canada bra na ye pempenso bra na blasters for abo mo ho ano na sabio omo ne Panama edi akwa tentam na yehu baby asusu ade bode aban ebeto bepese ekwohwe sabio na devices no ni speech no ni nsem bia wokekan wo bra ohia eyetimamufo a sabio omo ye Ghana for ma o sabio omo tu bata free Ghana akokopie mu Canada nsem a oni omo ekan ye nkomo oni omo di ye blasters wo kra no omo camp wo kra no wo call ye kra no de okasa ye ede ma ye rafutu ade call ye de ma wo mo pese ekoti ba because ansama yewra ekwakan ye ene animonyam a wanya watima free eye Ghana ha santem akokopie Canada
se won for anim nyankwankwa tai eye the blasters achi FIFA na to ne safre ye room enye so fiti preko na osore ye ema no home so se wo kwa Canada bi sene na hinie tie sene na hinie edanso e wo na fefuo mu ahemfu bia mu no enu nti na wonya asa animonyam we FIFA and the frɛ no se blasters ne Panama bebo ene open we ne de ye rebe hia se wo de animonyam ba beta akiri wakwakoye se bio no fotabra ba ye nyina ye no ma no de wan twentwene na ase wan bɔ mo nsɛm no anto angu okopie mu ho no de afutuo bi atudwa yenkotie kakramra ne ye ba. Excellencies, looking on my right-hand side, I see some solid businessmen that I cherish and adore in Ghana. So their presence here to support me makes it more important that this session works, because I know before I leave, they will claim some deals in terms of business. And the Canadians here should have the belief and trust that I have some solid people here that they can partner. So. Abusia way any in niema bia ekoso ewo Canada na se akoso ewo Canada enene de asanteman yedino ahyeta wiase afa na baabia yewrati yanim wati yanim na Ghana fonso a bibi ntiomatu batakwa piem wo Canada nso muso yetwa mu pruse because mona mama anim tie no aye krabehwe wo hwesene enkrofo hoahoa yewra sene omo dan asante amamane amane adi ewo obi kroso broni kroso a na timu say yes asante man ye waze a woye ese ye bochia me ho ban ese ye bona nanom ho ban esan say omo pagya yedin no omo ma yedin no eye kese na busua sandiama wa nyina koso na akwakoye nsem bia yedi hu nkomo social media ne so no ana osaje fagman badu Dormaahene ese wono so obekasa e de afa ho na oje microphone oba bekasa na domafo bebre na yem hihye wo mu kom say Ajman badu aje microphone di adan oba beto Appiah na we de o se nya Appiah na obeto wo bebo yewura baso enti ajman badu ni papa na eto da wo seda epu tugu baby twi wani etoto Appiah pa social media no so no entu ni ma de efe wonni se ye obi ya de a se bona baso ye yi na ye pagya ne ye tontom ne ye kro no na ni di epagya na so se da yi wani eya de bone etoto Appiah menim se bloggers no ana o ma hyeda da na ya wo yesa adwamba du sisa wa kwan because we ya wo ye na adwon betena se ya me bo abaso me kakrai ene yewra ye nyina Ghana for ye bobor na ye kan so a na ye hu so Otumfuo asantehene soso okọ no soso ye danase se bako kasa kire nkra no asanteman waya ye yenim kuo yenim janio aye ye rabeba ye rabeba ye rabeba yera Appiah nananom enkoso nhyira wo munyo kese wo kwanso nkoso a wo boa pagya santeman wo kwanso nkoso a wo boa ma santeman ye danso ewe ya fefuo mu mesi metwa no mani agye na no me share video yi sene ye recife plane mu enkrofo na atwa ne ho ahia nananom ahemfo eye ministers ahodo eye like what mu say efe kwa umpewe na peden so we asantini na so wote asantima mu ha wotu obi kuro so a ma wani nje so we asantini ma wani nje so wo hene oye yewura nana wonkwa so abusia etu kwotie nsem we ya enye wo fe enne Dormaahene wo kasa ye sabio ya toto Appiah akyerew ya tinta sukokọ de akyerew yes wo ya de pa ye beka wo ya de boni a ye beka because ye nyina ye baako
enti ye me masa bio me na sepo bi a wo de ma nkrofo bi asanteman ti na da bi ada wo betoto ayampia nokra ne wo ho na yesa wo kan wo nka na yesa wunim nokra ne pa na so wo bu ani aguso na wa hyeda kata wani na wa fekere wo se na wa sempre mobo na wa keka kansem bi e de afa asanteman ho ye wrati hoi me hu se papia babonti abeso pa wo bi me hu se mpo social media so kwa no wo gro so da bi ada me ka se e bi kura tam dia wo di papai Sabi sopa wo sopa no bloggers ha wo hyehyɛ o machi a o mo kan nsɛm de fa papai hu no e bi ka papa no wonya hu ye asanteman puntuo na hia no me say Canada wo call ye no e ya asanteman puntuo ene Ghana ye puntuo ntia se na be obetimi ne wona wonsa wo bie wonsa so bibi so e be di nkomo one o mo be kan bom aye baako na o ma be boa na santeman ene Ghana no eno na wo hwe animu o eno ene tirimu pop panti a wo call Canada ene FIFA fra wo frɛ no sɛ na hini enti sɛ na hini enti ne manyam tie no won sɛ bio blasters bobo de a ene on fa ne bambo ene na hoɔden bɛtɔ o machi o mɛkasa nkyerɛ mo na bibia anye kra bɛhwɛ ene ti na ɔkɔɔye enti sɛ woti baabi na wototo ayampia na wo kansɛm ede fa papa hu obra papa no kwa no wonu hu adagye wo ɔdan na papa bia wana nanom aso de dayama na nya mpuntuo de ama asantema no na woti baabi to ayampia nti Dormaahene we de metwa oprise why metwa oprise why ade ede de waka no korɛ na de waka no korɛ sɛ yewura kwa wo call Canada ekohia ɛyɛ the national team Black Stars ɛne ɔmo di nkomo twetwe nkomo no wayɛ ade nti yeso yebɛbɔ aba so ɛwɔ afidi kɛsie so na abusua sɛ no onam krom a wonim adin a ɔmo de frɛ Ghana ye go na ɛyɛ Caleb ɛde ma ye no wonim di ɔmo de frɛ no ye frɛ na Asante go Asantefuo go me ma je tum say Asantefuo go esan say yewura akwakasa nkyerɛ mo na wamfa nanim onyam no susuma kɔtɔ mo achi ɛwɔ ɛyɛ stadium ha ebi anka go ne nya emma because ye hwɛ fu ayi time a ɔmo boye na bambo kura ba na so Ghana fo kaye Blasters kaye say obrempon bi ne yakasa onyansafo bi ne yakasa do osabio wate bra we ne kra we wo maso ne yakasa eka nka bi hene wane yakasa saa nana no wone ye di nkomo nti ese ye kai na futuo na recheche sem ni nkran hye sem na ye kai se ye wra what stadium ho enti yeso ese ye hye na ni manyam enti Asante go ne de adwoa me de stamp so say bam ya je atum e ya Asante go na busua onim se enne fie yewura akwa akopie mu wo Lion Golf Park wo Canada onim se yewura ba golf a nani gye ho mekai imre bi na nam social media no so me ne nam a me hu se asikafo ne animdifo wona asabi wo mo nsa so bibi so wo mo ka bie wo mu omo yi nkache wo golf park bi wo Ghana ha sei me hwe me se obrimpo bi na etutu tatai wo tutatai oba me ko ha ya sa yewura wow papa no nani gye golf ho enti asanteman so ye dwene ye papa ye nani gye ho ye dwene ne ho nti no ye se no kopie mu wo Canada wo na dwumadi a wadi nyina no wodi ba wie ya ne sa no di ba wie ye ne de ene ade a eda na koma so ade a wo pɛ ade a wo ya ne ho sisi ne ho so na ni gye anase ede sede ye hye na furu ma no eso mutimi ye ede mayewura ntene ukopie mu Canada Lion Golf Park eho ana yewura ekwakohia na wone eye ni investors okohia mu wo Canada esikafo a omo ba bebo Asanteman Ghana no wone mu ina ekwakohia mu ho na omo ayi nkeche kakra omo adi agro kakra omo ayi bibia bi na omo de bibia ni dwumadi nyina abawie ya ne sa enti abusua na nsem bia na enu kopem wo Canada ekoso wo ho eno ana mabɔ ne bɛdɛ masani mu amede so mu ewa fidikesie so kache unia se yewura wa masante so wa masanteman ye dru baabi wa pagya yen wa masanteman ni monyama ne ye wo no ye hyemu kena se unam baabi a Asanteman go Asanteman go ye gye aba ye ho edu bi na nkrofo bi ntiase no o ka na wo nso no eti Asanteman go Nyansapo TV mesro se ene edi kan wonsa e kame e wa fidikesie so a obeka kire wunua na ono so aka kire ofoforo se Nyansapo TV e wo ho dadaada na nso ye hyemu kena se wo pe amamre ne amane a
sabio eye yopo efi bia nim eda na akwanu na ye kroje dia ene ha sei ana wonsa ebeka no entu onpe bundle engu ne phone so onko YouTube search engine adoma bi da ho onbo so obeba beka Nyansapo nyumakuo ne ho dan nyina no se de video bi to form a ne nsa ebetimi aka na watimi ahwe na wasua amamre ne yamane ya santesem wasua bi esanse ewrase ye ma ya santesem ehu ehia yen enti so pese santesem hu hia ne dia ene Nyansapo afidikesie so ana ne nsa beka kira wadwen na me nso me nkira madwen se na ma kira madwen usu betimi akira wadwen sanse adwen kire ho no eni ba kufu etimi ansa eni ba kufu etimi ebia me maka onso ebia de wunim no unim trame adwame nsema ya meka e wa fidikesie so ntuso betima kira wadwene abasobode bo ha de be bo eye opemso o de be bo chiame na de aboye wura ene akonya ne da ho fato eye adwenkyere bia ye ho no na bibia so ntimi koyi emfa emmayen owo abrempon royal kente palace ana asomasene open to papa efra kente a sabio utimu se kente ne da ho na ehome the quality ne was so na so sika kitu bi na betwa de a enefo ni kyeremu e wo Abrempon Royal Kente Palace or Santase roundabout oni Biton gas fuel station no na e boso enti obetimi akoho no akwakope Kente papa ontuma papa efra o chaw papa sabio ahwene a edigugu yensa yekomu yenamu nyina no owani nyina bi wo ho enya no kwa na woye se ba services papa nso a obete ne te se wo kwagya aware wo ye bema wasi so wanya wo kanchima bi na pese hyehye niam doso de ma na sabio piedwa bana se na wase ni bone ma no so obetimi aka se krachi oya santini ofiri ahimfie onim na mamre nim na mamane de a ene owo Abrempon Royal Kente Palace ana mekanfo e de amane number no etwagu afirikesie so fa na ne na hema entwetwe nkomo obetwa ne yopo e de ama ho osomfo asonaka echi adwa kromo ene me na metena ase a medi dwumadie mu chiame hema ahanam di si nyame amba da se ne behia bye bye.